Order for where dear. I am Modofo and answer my song for complaints and I made Ezra updates at the Baba swimming. Now your shop pictures here, Cheboy, Mammy Yachese, Ohomo, a brand saving now war SHS Washana, SHS man is here and a brand teacher near. Is that a headmaster, teacher Nick? Or a headmaster, Fred, your papa, Johnny, I'm a broken heart, action on my son. Oh, do I know him? And only feedback na me de ebrewi. Isi ana amanya papa na ne kasa ne yakonkoshe. Ya wodie ene nsema ma mi keka. Ene de nsema papa ne so keka na siwe ne nsase ye kacho. Yankoshe story ne mre ba mekire ma adwene. Mema wakwaba. Na promote saying Yankopon adom pa chose. Nyame adom me ho ye papa wudi ni biem. Ba cha me da adwene ma hene na afri ba ye. Ba cha nkenkesu. Nkenkesu na adwene me afri ba me nim say ena no nyina wate enima ye friend headmaster ene ye kɔ ne tawu. Enti asɛm a wode ba ye no bone tofa wo bewie na kyese ye nsaka no. Me ba cha ma asɛm am ne ba nyina say ya sapo ohunu me nkenkesu. Okay. Hello. Hello. Teacher Samson, mema ache. Yes, ma'am. Yo be me na promote say. Nyame adom ye ho ye papa ye de wase ne mpre no so se ne so waje ye so enra ye nwie ntinane ye pese ye conclude bibia na enra na ye ne wodi nkomo na edi nkan no medikan ebisa wo se obayi se aware wa anya ne ho ade wagya ne ho wakwa ware oba foforo ene ho ensem bebre enra na wo kire ye ni nyina emu be me na ubetimi ato aso amaye Opere ni na ya kan na no. Wo betimi ato aso e di amaye. Na ono no ko edu anu bo me no chese. Me ne kan na ma ne ho ade. Ana na me so me se mo se me meki attempts ahodo mi ni. Ni na won si me kwan. Na anti amaso. Nti ono mo de am se na ansa me. Ana no se I can't call the most and my cashew. Man, sooner. And said that and some I can't last them. I'm a patron of the cashew, no, or say, a bra who call worry about for front of Janisi Mono, 1 man, and a saban so I can answer me a benano, not one on the chimpana, and a basamuja, ma wusumono. Wusum saba ne ma no koya kyese buni ni ya bibia enye biemu afi wase akofa na ba no ono yerepa ni wu gya no a wansum no ama ne hwe hoda na me tete so no ka se mi man sumuna ko bi ani ma mi sumu ani bi he no o yire no na me na o se na aware agu ana wo ye waden se kashu na da fa nse media Nemma a chefa, ni chete ni sin sama wudu bi na me se kashu na ta no. Enya me dia. Asase no ye. Ni ma me asase ye ni edi. Ena ya asase no. Ni tini ban sin, ni tini kebi ma, ni tini ya o enti ni santi ni sene pan se unu e bia ne ma me isi matale ko nsuo chete o bua me asoba. Enu ti fi amele sine. Exino fa endo de no ka na ba se ka se ne no dia kra kombrema ye cha bi di mu ba ni na no me te fa pongo ana mi di fikate te tazen te Ezra 94.1 FM Ezra TV makosam jumedie no eno na wo hwe na ye ne headmaster ekasa na line no adrop no ye bomodi ase ye bekoso na ye ne no akasa na anima ma ye headmaster ekasa ya na wakati ekati ye wose wasumu say what was it 30,000 say no kure bia nim me wa mra wode me pia free efie kula me ma me wi obaji me free fie no obaji me free me wofa
ene me papa honom ba bra e ba se mete se wo ya efro no me hu so wo de makoma na wo de makoma eja ene ebi kuro bi aka se e die ntina na 10 pesos ni ye mela se ne wo ho menti bi wode wo kofie ne sai wo kotu wutiri nsa sa o beje me na free fie ho wo beje wo ne sa wo beje wa wade da bi sa na me wo fie on okay line ne drop master me so fa che me be me na ye nto aso na wo se o ma no 30,000 o se bibi hello aha na ye nto aso wa da ro ma line ne drop na wo se wo ma ne 30,000 that is man no come ya 3 million hello woman 3,000 30 million 30 million okay 3,000 apart this year man na me 3,000 no kana so only and what 3,000 said we are really good your brame ni sigan man me 30 kana Odia and Papudia for so intimate bank and ma. Never for no for there be trouble was man in shame when you ba me. If I was so, Odia and Papudia is a bank and ma. In the total of an enemy say, you walk past 2 years to the throat ceremony, man. I was going to be an answer. Na obeka anya na opa obeka kata na ochi ni ni na sa po ya na msota sa po na na me ba ni bi sa po ku ku kan oba ti ana ko ko se no opa na ka ba wa so kan go nem pa ga na ana mi ta mi ga di na o ti to ka to na sura e ho men tia fu Yo teacher said ya enra na wo kasa bibia ni a wo kan wo pese ebisa no nti wo betai di ni mabisa no anima teacher Emma wo 3,000 say cashew no eya busuya asase o maami asase so na mo do e manso wo ho nti wo ma 3,000 fa pe bibia na so onfa enhwe moma no ma ya tapa okasa no kre bia ni sa asem we mu o ma 3,000 o ma me 3,000 wo yi 3,000 so de ma 3,000 wo bo so se wo ma 3,000 o bo so se okopa bosia no wanka se mi wagyan me ene odi be sum me okopa bosia ya dan e de 3,000 na ble me na je se wo ba ne na sika ni nkura no o be ka kire wo na wo te ase ya wakwaje 3,000 na ble e na me sumi nim se ya waligyaye ba wono ka kire me se me de ko to obi anim se atia na yesesaaye no o ma mi bi na me fanta aduanini tini wo fare dance ni wo kono so 3 times as 4 times tizam se ka kire me se me ka se wo nsumi abra o mie na no ka se wagya me na me koka nsum sika ntimi wo fare dance ni ese me wanka se wagya me sika na 3,000 na no so akwaje bosi ade ama no no se ye die sika me de ko to no wo fanim sa afena ti ana yesesa ye kashu no o ma me bi ni di ti me koka kire no wo fa no na no fa na bo no se anima die me nyi ni boni aye meme ni bi enti meme ni bi no no de asase ne bo ba se plot no de chanam so fa plot no de wo de ama mawie so many years 10 years asem enya plot ye fie 10 years enti adance for ho na krata na wo sen kameje no en wo sa be de dem be wo me ba na o ye nya 9 years okay teacher Samson what you say sabre na munya ya wade enti na 3,000 na wo de ma no eye sum sika eye cashew sika eye die sika enu ti no wan so mu no mami to ro so ka pa hello cashew na damra wa de no hello ti mami me pacho share efidie no mamna mentehwe wodina so please wo beti dede bi wachire ba we di atai di mentehwe me ba enra abra ni yedi nkomo no wo ka say off air near off air wo ka say o ma wo 3,000 na wo ka say wonye na ofan hwankora no e ma me bisa wo say die nti no wanye sika ne na wo sesa wo gi a wo beka say wo de asum wo nti no wanye no enti sa na se awade no mu ya wusi de ka se woji obeka se wode yasum wo sa me adwene na me de ka sa asesi asese mela na o ka se menye de ya wono so wanka se kitani se yo wose okotiniti ahwim se me wo fa beka ya se ya na o ka no me change no me ko dimiti ko hwim na ma hwese menya 3,000 hello ti ka fa na ahoma no ha ye papa oba no se die nti asa 3,000 kra no wanye no
na waka se fashion koda no wonu fa so na wo so because sabe na munyai ya wade wumie wa no nka se wagya no enti wo ne sa 3000 no won fanya den yes 94.1 FM TV and Yahoma no Gigi papa eti mo fanche ba se de tie bia no ene wo se ye conclude ye wie sa case we no ye wie case we no na che se ye tumi ekoye nim na anima ma oba no a ukọ ware ukunu be men ekokọ ware no say abribia ya no mu the information efa hobro skasa no de yen ho my scan dey mean to mention because tama me kura ba bia ga ne pam na tale no mu nim say me kura no ti me kwa ya me kwa pam matale wona m koju obi ayeforo omu yi picture ne chile me say me pe we bi to yi chile Ghanaian style ni bi Ghanaian style ade kweden na me de koju obi ayeforo na me kwa pam matale o te no mu yi wo kura no na omu nim pele ni wonim no yi chire me to yi chire me na me hwesa na msi why are you normal den to say what me see say no say ada na me say me kura ni no say no wanya akukuduro say na me no ma den to say anything wo kura ni o so be pento kwa hwene mu bon man na ma say ya wo ne hwene mu mo na wa ya nka 13 years kwa agege me abeje be ma me na nyame abo na de wo de wo ya so de gai wo say ya nuoma wo ya nipa na wo so no ka say me twe kankan no no de onye nuoma wo say me twe kankan onu bi na ka me twe kankan me twe nyenyan no ndo onye ne ada no wa mu say wo kru say wa na ka che say wo sabo na kenyan ya de ko to obi anim obema na say me na mdi ka de me la afele ni to odi ma to odi dima hello mama okay enti de no anime kan say sabre no umie wa no kan che ne say wagya no enti sika no ana wo de ema no no wo de ma ne say de because mu ya wa afa na mo da so tie beba busa ne say samre no na on sisa ne niema enfrima ha enko wo fa no temo ka se memfa no komo na busuafo no na memfa no ko ne wo fa ne ho ma ne wo fa ne siesi asem no kura wie ema me ba fie ho mprenu mechi anu ni nyina wa anye so me ma ne sika wa anye ema me san de koto ne wo fa ne nim ena ne wo fa no frɛ ne papa se de ekro no sei na ekro ema ne record ni bi a obo kire me se me wafa empana ni bi me what onim se me ma fama wa ha enti ono nso afa bi a me de sa asem no me kɔbɔ recording ne kire ne wo fa no na ne wo fa ne ka sa asem de adu no ntimi nka bi ansana sa enti tamwa we no me di sika no ma no na sa asem no ne nsi no on sesa ne nyama enkoi busa no on sesa ne nyama enkoi dia na kyese munya ya wade Dabi o me question na me busa nse na won sesa ne ayo na wo bisa question o say na won sesa wo nyama enkoi ya na abra na odi sika na ma wo no blasam enema no me na me sesa ne ma ne de koye wo na wo sesa ne ma ne de gu ka mu se wo ntimi ne mentena biem ana me ko me wo fa so wan ka no kora nso ntimi ne mentena wo se wo ne animate wo to amango wase wo mpene ana me wo fa hwesiesi asem no se bɔ makoma 3 weeks na makoma na me wo fa sa fle wo ana aso na mate me kwa na koma me wo fa sa fle obi wo se awade no ntimi na che se wo pa che se wo no wo yi ade no ye ya no ma wo na se sa me ko na ye pe ne wo fa ene tintintin man pa cho me pa cho wo se wo na wo sesa ne ma no edi gu ka mu no frɛ me baba ne so wo nhia na broda no me gye ne ma no kofie enti sa Teacher, what's the son in your man? Can we come? Mammy, cheer near man. Or no one is a son near my dear, not all to me, and a false bill. And I'm a swan, I'm in Sassoon. The dear me can't boot is gone on one as a son near my boom. It's me one, my question is say, or say, Nami Yati. What's it? Na me wo fa ore be fle me wo fa se wo na wo de no ma ne kwa ya na ta me mama me na de no ma ne kwa kinka su kan no kwa ya support kan no kwa me ka cho se me do ma me ni mire na me ka sa me ya anjiro something kan no kwa wo na wo se sa ne ma no gu ka ma na sa me mama me na se sa ne ma no wo kwa ya ko ka cha me wo fa se eni ma me ni mate wo se sa ne ma so de ba ma ka bia wo so wo mpede na ma wo fa fre me ko yi ma no no se something ya kan no kwa ma no kwa me na wanu me wo fa ta sa na anjiro asa na anjiro wa asa ya ma no kura mla wanum asa kwa na asa ya ma ha mama aha enti no wo che sa wo sa da no kura no
bro wo boni nkro no teacher na wo se saa da no mpokra no na enigi aba na wo kwa asore ene wo ka kire wo se o na de me nkwa asore na enkra ne kodi agora awia wo ba ne wo kuruma kwahya wo de ahyehye so enti bukra na mo sere na wo wura da mo no awutu wo nan miensa na wo sa ba kire wonu waso miensa na wo sam wani miensa wo wie ye na aka kire ne se won pake na niema enti onu kra na won tie ase mami me ba asem no aye kan wo ho se no ma confused am I nyina ne se tie die nti America ne se eye aware sem no na obeka anate se ase ye ya topic na mesere mo papa enumu na edidi mu adi ko se oba ye no enye okay on hwene ba menen wonsu meni we o start free baby na di bedru baby enti no baby o start ye ne ye so ye ka ho asem yi ye bi sa wo no kure wo mu wan ka ka menim ka mi misaw yo mate enti ye so ye pe no kure wo baby ansa na fe nkura no ya be wie de odi be wie ye no wadawroma ene mate me say ene no kure ni nyina ne say eye me yere no na me ne te me na me boni gatire bia me boni gatire makom prensa me ba ye course se ko ma me nkasa ne serew ye course se ko first egwadie me boni gatire na ye 30 Ghana cedis ote ho o de kofa ne ma wotakiman me am si apata e ma school fo nkura akotwa enua begu so na o de tonton ne ma bodwa me ana boni gatire so be kaya oyale e wo seseko na mi yale no me di ni chini ya na ma ekopi odi fo kwa me kansa aso dem na no to no ti wa anko seseko ho bio no so obeton already made eno so me man sika 400 Ghana cedis ena ye ne de na otinkin keso na me so me wa asu so ana otumi ba me nchen ha no obeton no ode ne nam saa ena eye style no ka kire me say obeto amango enti amango na woton no ototo amango no wo maabi otimi to na me ame de me ka busa no to bi wosese ko kwa so na me ame de me ka first day no kra ne nkenten oto ya wo de to na amango no mene ne ba da so ekuro bi wo da so na be to nkenten ni gu mi ka em e de ko ye otimi to amango no firi baabi na me de ka kofa me kofa bi wo konfo di odu me kofa bi wo nkinka su ayi nkramufo dan ho na ma be boa ne duru anwumere a na odi amango na bakumase ti wodi amango no bakumase a no wabeton na ade achi ana waba ti ekoso na ma me na mehunu sai amango na oton no sai wo mu de kokumase hɔ a enkrofo store so adan anim no wo mu da e ma ade achi na wasan gina so apai achiche atonton ma me obeba no na ne ni asi na waye boho oba ya na wasan ekɔ ɛhɔ na me ka kire ne sɛ adwuma ne de mesere no o ntwa so no wose ompene ɛhɔ na de awariguo ni baaye me ka manum nsɛm nyina obayi sɛ ompene na mso me sɛ mentena hɔ ma no ɛna ade ba akokora ne sɛ anadwo bɛ 10 ɛna no wo mu tu akɔ wobɛhunu na ma abasia o ma hyehyɛ amango na gugu kiam kia na bi tete soro na bi tete ayi ma me hunu ye no me de mfiti asɛ ne de na me nya hunu kwan mo fa so foro ka akɔ ne wo mu ba ɛne sɛ de o si ton no nti na me boa no ti akyire ya me hunu ye na me sɛ ontwa so na on ton ni force akyire kura na nyama na osan de dane no ye ni force bail okotwa bi o wa force bi ona be shiti frafrem na onye ye no me yiri me ne me yiri kan me no nsem na che se no to mango ton force wo ton ya mango no sa ton force no wo ha no adane ne dia fa ha wo ha no adane ne dia fa ha na me se mango ne die won jai no on ton ni force no e ho no wo se ompene enne de ntokwa ni nyina ba e na me se so ompene dia ene mi ntimi ne ntena no wosil ene me mfa ne nkoma na abusuafo ena me bie mi ka abutu onsesa ne niema ngum na me mfa ne nkɔ enti ene ampa wosesa ne niema enti ka ne force ni bi wo hɔ a ene de no akyekyere no ntimi nsoa ena me ame mom me boa no so ano na ɔde bɛto ka ni to ɔde to ka ni wie ye no na me tu ka no akɔ ɔntena mu me nkɔ a ɔse ɔnkɔ enam se na obi a me de wo komo abusuafo enema ne na me mfa nkɔ na wo fa no mu busa me sɛ enipa na mu wo ya na me ye ne dai me bɔno wo se onkɔ ena me de mi tu kaa mi tu kaa no a me kro no na me frɛ me baba ya na sisi a wo na brongo training college no nursing training no sɛ ne ma me se me mfa ne mra enti ɔsesa ne ma ne bu kaa no mu wie ya ɔse ɔmma
me so me ma late man timi ansa nyini ma no nyama do so man timi ani enti me de nyama na ba enti o meyi nkogu fie ama ne ma no na me baba ya ne beyiye enti o beyiye ye no anwumre na me pon asori a me ba no na ono nso ebaaye se me mfa no nkoma na busuafo ma ada no kra me ka chen se samre bia wa ma ade asa ti o wa ma ade asa enti won twen na me de me mmra ade tia mia because asem we en kana najo animutie me kan ya wa mpene na anwumre na wa yere me na me ne ko ne wo fa ho enti me ne ko no wo fa na me ko kire kire nsem mu de kire ne wo fa no na ne wo fa ne ka se yenko obi abuofu enti ne wo fa no efre na waka ne wo fa ne frɛ na waka enti akire ne wo fa ne frɛ ye na kire sɛ sɛdeɛ nsɛm no si kro no ɛna me yɛ sɛ man no ɔyɛ panyini ɔsan ate akonya so enti ntimi ntu na no ngɔfɔm na me sɛ mate me ka sɛ mate no ɛna ja me sɔre ye enti me sɔre ye na me baaye afa me tu bayere nso a ɔno ana na ɛtɔn na me duadua saa bayere na nso wɔ saa kashiw na wɔ kana ase me tu bayere na ɔno ana ɛtɔn ɛna me tu bayere ne kɔɔ ye bra bɛtɔn bayere no wantɔn me baba ya no ne tɔn ye me wie ye na me yi sika ɛde ma me baba ya no na me yi bi ma ketewa no na me yi bi ma no wanye ɛno ye mpire no wanye me san kɔ fie hɔ kyia no wanye so na me san kɔ bɔɔ ne wɔfa na ma ne yɛ sɛ wɔfa asɛm a woka ye no wɔfa ase no me kɔ fie hɔ a me kyia na wɔnye so ɔmfii me na wɔso me wɔfa ase o de kɔ me san frɛ ne na me ne na kasa enti ma me so obɛfrɛ ne ne na kasa so ɔmfrɛ ne ne nkasa na me yiri frɛ me wɔ fon so ɛne ensɛm ahodoɔ bebree asɛm a wɔka ne sɛ ɔno otimi hu sɛ me ma pampena wa ha ɛna me te ha na me ma pampena de a ɔno nso wafa mpena ne bi me tie o pa ma me wo kasa wo te why wo de ma ne nkasa enti ɔno wafa mpena ne bi na me sɛ okay mate enti me record we ɛna me kɔbɔ de kyerɛ ne wɔfa ne sɛ wɔfa asɛm a me de bɛto w'anim no a wo nka wie no sesei de mama asɛm a ɔka kyerɛ me no sɛ me mete hɔ no ohunu sɛ mafa mpena ɔbra wo mɛkye me ɔmɛto wɔ baabi a enti ɔno nso wafa bi enti hɔ na ne wɔfa no kora na ɛda no mekɔtoo ne wɔfafoɔ no mmienu ka ho no mu yɛ miɛnsa enti mepie ya na ɔka kyerɛ me sɛ mama asɛm a na ade ba enti wo de wei menka sɛ o twɛn me na mefim sɛ nka mpɛ sɛ wɔ mu no firi hɔ ɛna wɔsi wei mu no nso yɛ mama ne wɔfafoɔ ne adeɛ nti wo de asɛm a wode ba no ka no wɔ mu nte na me bɔɔ rekɔɔde ne ma a wɔn mmienu nyinaa nso san tv nti wɔn tee yɛ no wɔn si ei nana asɛm wei de ano ɔde no gye sɛ waa woyɛ nana yɛ awo na abɛtumi aka ɛhɔ na man ne kaa sɛ ne yɛ sɛdeɛ asɛm no aduru ne deɛ gye sɛ ɔbɔ me yiri ne papa no mu amanneɛ ɛna ɔfrɛ papa no mewɔ hɔ na ɔfrɛ papa no nso wɔ hɔ ɛna yɛsesei na asɛm no akɔ akɔsi enti man ne ka kyerɛ papa no sɛ ɔnhwɛ na ɔnka ho asɛm maame ɛno ano no busa sɛ ne papa no ɔfrɛ me bio ɛna man no nso hunu sɛdeɛ na asɛm no si kɔ menim deɛ sɛ ne yɛ recording na wotieɛ no ne mɛfa no sɛ asɛm a no wɔɔka no ɛne deɛ no wɔfa ase ne de bɛbɔɔ mu no ntiro man no nso amfrɛ me bio ne papa no nso amfrɛ me bio na me pato wo teacher ma me bisa sɛ sabre no a wo se obɛyɛ audio sɛ wɔfa mpena wɔ no nso afa bie no sabre no wɔfa mpena mpa me mfa mpena bia sabre na woni abena enya ntwe mpena tie abena na asɛm no a wɔka no de tie abena no ahu me ne na di kan wo dadaada wɔ mra na me ne maame wei te hɔ na me ne wɔ seseko no ɛna maame wei korɔ na ne ne busuafoɔ no yeeya ɛna awareɛ no gu ɛna ɔno me kɔsum no ɛnka ne titi ɛnɛ deɛ no sɛ 500 Ghana cedis akyɛ kakra ɔno me ma no 500 ɔbɔ wa wadi skare ma na gyina hɔ wɔ ɛna busuafoɔ so ɔma ne sɛ me se wo se wo abusuafoɔ so ɔma ne sɛ busuani bɛ na ka kyerɛ so ɔma ne 2000 na busuafoɔ bi a ni busuani bɛ na ka kyerɛ yɛ pɛ so ɔbɔ busuani ne din busuani bɛ na ka kyerɛ so ɔma ne 2000 akoso store rad akoso ne samse deɛ ɛyɛ Ghana busua Ghana nkorɔfoɔ me se Ghana nkorɔfoɔ no deɛ wɔde ayɛ me se gwa no nkorɔfoɔ kora mpɛ Ghana nkata asɛm deɛ Ghana de ayɛ me 13 good years okay nti samse teacher samse na wo ne oyiri wɔ hɔ ɛna wo kɔ fa girl no ne wo yɛ ɛna wo sum no okay waka asɛm bi wɔ mu sɛ me ma girl ni 2000 ɛyɛ me nana ɔte ase sesi ɔna gye sika no me di sika ni si ni so ɛna wɔde ma girl no enti me de me nana ne number bɛ ma
na ono nso nipa o ka kire ne se me ma ga ni 2000 misra mo we nipa ma me enya sa ma me sa asem we na oba na ka abia mu no se ye wi asem we kura obi a benya ne nsunsanso me buru wo mu ndua papa me enti o de yamfa ho no nto enken teacher Kristo ni modua o da bi yan fa nsuo ne ayi ya de lapenta ne oil bodua ana je se wo ye Kristo ni nti ukogina wata so anu afa lapenta no wayere come to me bompa ye bone ama enipa kro wo anajo 12 enti sa na se teacher se de tie bia no ge yi wo fa no se de tie bia no wo ne na wo abra na wo ne oba yi wo ho but o ka so wo no de okofa mpra na hyew wo se ho akofa mpra oba ne ye wo de so wo fa mpra no so be fa bie no na hyew oh there be say ndesa waye audio kwawo ye say ansa na ni frɛ ni on obeka che wo se wo to bo abo na ene asi so a wo fa enti wan kan na no kwa saa ena se wo hwɛ ayi asetena ya mamre ni ye yi na sabe me ye bema metimi afampena anase metimi ya to anim aware ba you don't have any right say obeye saade no me da say enti etro no ewo quotation na ewo henefa da bia nyankropo aka se bema boy dwamane a obekọ heaven wo ba boy dwamane obekọ bo nsam gemu na ewo henefa me nka heaven asemu won da bi enti ye nyina ye priakọ onso ye Kristo ni nti wo si wo bodua wo mfransuo bi afomadua wo ji onyame di nti wo ba fa wo oil ene wo ade na wo bompaye na fe na chese wo ye Kristo ni enti ye ne Kristofo na hini na chese bema warifo betimi abodwaman enye bone obekọ heaven but oba warifo bodwaman a obekọ bo nsam gem ehọ no mo ne de ma amfa nwura bible no mo me say e be na make us say ye wo tradition but ayi sa woni ba ya adwene a something so woni ba ya adwene a enye nananom ahemfo enye tradition na bebu atan mebua eye nyame de bebu atan ti ye namoyi ye nante nyame akwa so nye tradition akwan so enti no eyi ne fa na wo se be ma be wari bebra bebo adwama nye bone oba bo adwama ne ye bone ye ne de na me kire wo se me de me kan ye no sa wutie me kasa na me se ya mamre ne ya manne no meaning se eye traditional ayi na me kan ye no amamre ne amane e fe ni pan kwa even so ye Kristo ni na anya wiase ni dia sa comment ne eye amabi because ensa fato Kristo ni se wo ka sa asem no mate ti ye to aso enti ehọ no ma anti obi anka bio enti ehọ no na ofra mi bia na ayese me woni ma ye aduma na sisi no ena makofa oba tese ensema no wokan nyina na eye ade a mitimi hu se opa bibi afiri mi ho ewa awaregyae no obefre bia because amre no ne wofa no emfre me wagya asem ne ka ne papa nso emfre me obi anka ho bibi ntina ayese ono afra ena me no ye adwuma wa amame ena me ye sei tese na mitimi hu se afedi ono na efre ena me ka kire ne se ono de ompe na busuafo a ofin so odi omudi na me so me mpe me de na ne me wo no me ne no enka ma me pa so se utie no me pa cho me tie pa mira enti ehọ no ena oka se ne papa me kura me ka se nka onfa ne papa enti ho no no ka kire me se ne papa de wo ye ne bibia o ma ne papa e ma me tinam na woni ne papa ne nye fan enti wona kire madwuna ma me frɛ ne bra ba ko e ye makonta se akonta se mama o presse me aware na agu no o se minya ne kwan me se won pe nipa mra me tinam na de wo se me wo no me mfa ma na o se ne papa de o ma ne ma me tinam ti me ye me nwanwa kakra nti ni nua no kra no o ke kan nsem bia ye ne de mintimi nka enti ono ade ni nua no oyi ni papa ne si nkyɛn o ɛna ɔde ni nua no ɛne ne wɔfa ɛna nana baako wɔ nkinka su konti hene ɛna ɔka sɛ wo mu ɛna ɔde wo mu ɛbɛba ɛna me so me ka sɛ agya me so me wɔfa ɛnso wɔ hɔ me nua ɛnso ɛwɔ hɔ enti dan yɛ ba bɛhyia no to be frank me wɔfa no ne me nua no ɔmu disappoint me ɔmu antimi ama ba ɔno no ne wɔfa no ɛna baeɛ ɛna yɛ kaa die me de be ma no na kyerɛ sɛ me ne wɔfa ne kan na ayɛ sɛ de se yɛ bɔkrata
ɛna yɛ kɔkɔ bɔɔ krataa na mede fie ne ba bɛma no ɛwom ti yɛ bɔɔ krataa no yɛ no na din na odi kan de maa me na mɛfa sɛ fɛze yɛhyia no wo ma ntimi a mehyia no krataa no deɛ yɛ kapcha wo mu din ne wɔ so bɛɛba sɛ yɛ bɔɔ krataa no yɛ no ɔmu nya adagye sensan ne wɔfa ne san nana no nso san ɔno amu san ɛna me so me san ɛna me so me wɔfa ɛnso san yɛ ɛna yɛde krataa no ne wɔfa baako no ɛbaayɛ ɛbɛgyina wo ma no mu na mede krataa no ɛmaa no enti hɔ na mede krataa ne ma no no na mede saa 3000 no ka ho ɛna already no saa 3000 no koraa na wɔ se na me se me kɔpɛ bosia no mede ka de kɔɔ ne papa hɔ a na sika no kura me ne me nua ɛne kɔɔ yɛ mede kyerɛ ne papa no me ɛda yi sika no firi ngotom sɛ agya mepɛ sɛ me ne wo ba no ne mabusua no nyinaa hyia na ne me wɔ no me ne mo ka na obiara because mama sɔle afra na wɔfrɛfrɛ me na masisi no ɛna waboa me na hwahwa me so mentimi nsisi no ti man ne ka sɛ ɔno nso gye sɛ wontimi nsisi no because wo gye ti sɛ ɔno nso aboa wo yes man ne kyerɛ sɛ ne ba ne nka enti ɔno no ontimi nhunu nia a wɔnyɛ ɛma me ne me nua no wɔ hɔ sɛsi 3000 me de kyerɛ man no ɛna yɛ sɔle yɛ enti man no kora sɛ ɔno asɛm no ɔno nso ama mu bio ɛyɛ ne papa no ekosi sɛ me ne no ɔno ɔte hɔ yi ɛne ne wɔfa na yɛfrɛ no lasulu no ɛna last day yɛtena ase a ɔgye nkrataa no ɛna me so me nyaa me kɔpe ɛna hɔ no na me de saa 3000 no ka ne ho a ɔka sɛ ɔngye wo de sika no ɛkyerɛ no a wo yi firi bɔtɔ mu a wo ka kyerɛ ne sɛ wɔnyɛ me ba tɔ sɛ wo yi sika no firi bɔtɔ mu a wɔde n'ani gani hu ne yɛ me ba deɛ tia ne sɛ ɔno adeɛ wɔ hu ne papa no mom na me di kan akɔ yi kyerɛ okay ɛna da no nso a na me ne no ne wɔfa ne ba bɛhyia no na adeɛ yɛ asa enti na sika no wɔ fie nti me ka kyerɛ ne wɔfa ne sɛ me di sika 3000 ɛka ayi no ho ɛde ama no enti 3000 no na me de ka efie ho ɛde ama no okay me da se but yɛ to aso ɛde aba de ɔde bewie yɛ no ɛbrɛ no nti no but mami misa ayi na yi we na no mame because usa de wukuru kan de na kyɛ sɛ ɔwɔ adanse wo yɛ audio man sɛ wa fa mpena wo so wotwe bi ɛwɔ hɔ de mu aden pa ma ɛnya no kɔlɛ ba yaw ɛnam de ka me ka ma nka na me boa ba yaw ɛnene ne nyina akora nkrofo di matam se me kura wa de besi sam ne me mfa be ma okay nti wo yɛ audio ne ma no ba na wo so di ni na ɛna wo na nketenkete ɛna oba afo odi matam saa na me da homete ka saa se de ya onfle me biem ti se me ka ma fa bi ɛnene ne nyina de fa ba o kai na so wo boa no kɔlɛ me kai enkenke zo de opa obi akora di matam se be sam ne se me ba abel okay we ya no wo ho ama me na ebre ni tinke be ko nie mamu pa na nso so mame mbra na ye mawie ne se enti na oka se efie wo de emma no some years ago kra years ago eno ye ma ho asem bia na che se mo de ko ntokwa ena mujaye na wo de chair no enti wo de chair no akire yi no na aka so obeye pipes e bia ka ho enaja ese ne katrema mo ka ma asem na mo san etena bi o sakra bre no na wawo ne bai ama na wawo me ba no we ne te wo be ma we wo kwa 11 years asem me try picture we 2 weeks time eno etokwa ne si ene tokwa ne si ya wo ka so wo di fie ne ma wo enti wo se efie ne de wo di ache ne dadaada break amu jaye no enti se mo anya ne mo asa ya tena de na mo se be ja ne pre no so a wo tumi sa efie no a esa ma no e wo so ma ne bibi foforo de wo ka no enu kura bi ani buza ne se asante amamre ne amane no obi kyewade a adansefo ho ye tuso nsa na dansiri no hwan we na me de ma no tie we na me se me de ma no mama ya bokra ta agusu ani wo fa no nyina anim saa kam na wo ka no hwan na gi adanse se me gi fie bi ma no me da seti ma ne nya no ma me ba cho adanse wo ho asem no kotwa wo sofo ata anim wanya no ba bi ko na asem no twa fata wi anim o se tutu the bola de one ne can flow bi ebusa no vatawia number kra de o me ha o mu nyina ya we se eda no mo wa nante pampata o ka cho vatawia se eda ne de wonya wo de abi o de acha wo yele enti dance for enti mu na wo se ka wo di pes mam na mtumi dance no e na asa be dem ne menyem ya kwa wo tiwa kwa 9 years enti me bo mu ba bejan ti se de mu jai yo tie
mo ba be jai no wose me ma wo fie okay efie no or the amount because na mo be jai enti be fan say efie no na so wodi sumwo god ana mo anye nyaye ana mo tina afikuo no wa mu na che se wanya fa nche wa jai mi o Debi oja wo no mo ansa matira bi say wa jai mi dia na wasa Debi mebo tie dia meka no wase musimu jai ana mo ana wase se ye jai dia me de fie yi e ma okay yo na che se mu jai ana me de ma wo but no we ye no wanya isa ne betra sa ne be wo sai abaya ba exactly ono na kan se sabredi ina wali jai ana se do kan se dia me pa ye fie enti me nko fa fie anya na aka se mu jai ya no de ma wo de tira se be ka se wan ka se ya wali jai e fie no enti me nko fa fie no on de wo no so film ana o se sa ne ne makoye ye wo pa ye fie no sai samo da so ware de si de no ka se de mo pa ye fie enti fa fie no na ono so ko omra me enche na kashu na nsana ye kwa kodua kashu no we mienu ekamienu no ne ye nche na wo so efie ye japade o wo kan so efie ye japade o so ye japade so efie ye japade o ma wa okay meba eldani bubu mintimi nya fe na ma ya kakra twa bloso wa na mde beto ase na na ko eja na dwira gufam oba be na wo ko enu amu na ate ana me ka se ebubu ehunu na akọ ya wo ko na emu na mete enti wo se edan mi maintain no enti me afi no mato block so bi ma han na maintain aya 3 abaya pen da baakum ena abema no so da baakum enye wo mo dia eya wo dia ena na me ka se sa no nyina ka na me se aya da so wo dia cha me dia ene onye no be da pa do me si 13 rooms nche obi na oba ye wan ya na ma ka nche me se me dua cha ati no me na me tuti e ti yeso wo si 13 rooms ama bena ti 13 rooms a wasi ama bena nti na wo so ani abere no sa wano na ati ya ni sika na odi si 13 rooms ama bena asamo kan ele se de nti ma me ba na asamo di gina so kan ma na ye me ya ne se me ka che ne se e call police station kwa inspector o me ka inspector me sro mo tete samse obefon ti me so obi anya ne hwe mo ma ne hwe ne ma ene ja na ana me kan sa ma de nti ma me ka se obi anu kika so obi me pa che wo ti me ma me kwa ya me bra no wan hwa enkrafo me sanda ti ma me o se wani wo beche so do ti school muso wa kada da mi baby sa no o se efie ne nche cashew na wani wo ye ne de wo pa ne chefa Mami, Henra, tie, me ta kire mo say. That cashew 2 years no. I 2 acres no. Say eye me dia, say de me fan say fie ni ye me dia chen say cashew ni ye me dia on. Anka me sa ko ka we nka me de be ma no. Eye wan dia. Asase ni ye me maami asa ono akura nim. Tie asase ni ye me maami asase me maami man ye 10 na me be krom ha na nkofo afa asase no because me papa kire say asase no otimi doso etimi twa abro bag maako 15 by me ba ye nkofo ye ni pindu ama na kaka kredi na me ka kire me maami say me pese me kodua kashu ene wose me kodua enti wono a wonim enti me ntimi mfa eho no emma chese me bakura mi ntimi ntwa bi ma no na nka mpese wo ena tu na wo san aka no ye no so ye me maame ono nso ni nua ayese wo mu ye ejama we die ni obi awu ye no wo de ne de ama ne ma enti me do me maame de no ono nso je se me no ono nso ne de ne ma no ena wo no nso ne de ni 2 acres enti ya busua sa se me maame nua no me maame ni nua we die ni me de chawa enye yie ena me so me ni ajapade bia o ba bia me de ma o se de o re be kekere enu nti na me se efie no fa enti me maame me tia se sie aban fie mu na me ti o se ye tu me na me ni ba bi da a whole headmaster me ni ba bi che me ni ba ene e wuni wanu asam na ma obai wo se mre bi wo ka che ne ma ne se wo omo maame mpene ma wo mo emma wo ho de a ene wajapade nyina no wo mu ni chefa wo mu wo de wajapade ma oyere abena ene ne ba mere mebua wo mu ni chefa wo mu enti omo so babo omo maame amane ene omo maame sese sa na tie de a ene na me so be ba daji me chefa na me dia mamema because wasi wadwene pose wajapade no wo ne echa mai ayi eni mama ide omo ni bi abena ne madea ene omo ono so tu anamo we maame sa se mu me nkan ni ba bia damame nkura no na beka che wo mo maame o wose ne awaka wose ne mo manu na bedi sa konkonsa na kire no maame
Hello. Me tio mira. Yeah, na me tell say me kan because enkra no kra no asem tie me nka say me na me se nkra no kra no mo ne nchen no. Me be je me ma no. So anyway, oda let wani. No na ka tell me say me yam o fa me fichire no fichi ba wo eba wo fie. Say ma ka tro say wo ba be hwe me wo me mama nchen. Ba wo ni ba o be tena firi me mama nchen. Say ma ka kire wo. O ka tell me say wo fa me fichire ana wo je me fichire. Etu woni busuani bi akobona mane ye no ka kire me nua be ama no sa ka kire so mpa for ye te wo no nyewa etu wo ba e wo me mama efie so be hwe no ba woni ba wo me wo so be tena firi me nchen Mame etu ani Mame me pa cho utie no Me tie papa me se edan no onfa me mana wo maka ne de me se me ye japade bi aminim kwan ba chama me ma enkra na sem de nye na sem se mi ni ba bia ti mi ni ba bia da se me ye japade bia wa kira eye me ba bia wo wiase bia chefa wo ase uja me me fie dendene waja me ntie so ko chitati na ayi wo 13 rooms so a enum bia so ayi toilet and bath shemu wo sia ma abena bia me de na ba sa asi su bia no me make sure say obenya ne chefa wasi 13 rooms so e de ama abena toilet and bath e she bia mu man say ayi de work any wasi 13 rooms e de ama abena dan numu bia so toilet and bath bibia hye mu kama mame sa asem we no hu na se mo mfro ka na mama nko kire mo dan na asem we ye ntoa so papa ye beba dodo me de hu hia me pa ye beba o say ye betuwa na mo wa ba ho pa because ye pese ye hia wo na ye beba ho pa enti mo ba tie na me de mo kọ ba bia oba ne dan ne wo no oba no oti galamsa ase ena onua na eya ni dan ukura mere bi me kọ na sa ase so te me warning se ma hwe na se me dindachi na me kokopira eye me ama sem ena sa mere no me di fie we sei amam wafa ono me ne wo ba me ma me ni isi ami nim se me nya bi ama akra wo no ana se me nya bi once I was sit time wo si ma abena dai no wo di fie ne maame o si ma abena dai no sam gani si da abo once na we ya to gani si dai na be ma ne si dai wo si me bo wo si gani si dai no na gani si dai wa ana no be ma no me bo na so ne ya girl ne si dai ya be ma ne si na me chirim no no si da ma be ma ba ni si ni da wa abofo no di sika ne sende bi kunu no aye na me kwote na na ba wo so ne na jai edinti na wusi da na ama mi hunu na ne ne kwano ne ba ana ne obekire mu se girl no kula si ni da abofo me kwa me ka che ne se wodi akire no okopila bibi beba ebe de wanya adanse me dia no dia ya fa ko de me se what is the ojo to guys what the maame ansa enti girl ni si ni da no wodi akire se ono so ba no ebenya bi atena se se de bia na da no wodi ama se de tie bia na da bi se de tie bia na so wodi ama kashu ni ebechem me nya fa ncha papa na kashu ni de ayi asase ne ya wo maame de ade ba de mudu ya ye wo so no woti na mo ton wa fa ni sika ma no ma ya bi e chane ya wo maame de a atie fo ya mi e chane to ncha wo maame de ni e ka ho asem ya mi e chane de say you obi de a wa no ni wo ka ya mi encha no ye nti ya cha over me cha fa mame eno de say wo aye nipa fofo asase ye mo manji wo free wo bi ho aha nti ya cham na say ye say wo maame de ni e ka onye sa maame de ne de so ase wa ne me kan ese ne maame de oni ni betwem ba se si ano me lan kire se ne maame de oni me twem ne nye ye de a ene de me ne kwaje ya me tu tire nsan ye dance ni tu no wa ne me nche ma eti ye fo wo maame de ne nto ho so ase se to ni o na de won fa ni du so won che we no but eti ti de wo ka se e fa ye me de a ye me enche ba ko no wa ba ko no de nye wo maame asase so eno de fa ne che fa ma no maame me nkwaje ya me enche bia o de me ka sanse fa people se ne bla fa people se me na me tu 3 million fa people se ne bla asa me ti no fia be do aya dance ni mani pa no fa people se ne bla sanse fa people se ne bla kwa sani sanse me say me don me pese me you sama to abantire because the blame akuta win ti sanse nya me ewu ya wo fin enya ma ewu ya wo fin na what ka o ma me say ma me de me ma me de ne kwa wuom me ma me ba ko aka don so waka me kan de be sinkin ka so nye enti do be ka go me su bi amafa ba me ba ma anya hwe ama ma somo sans ma da ma yo bone enti me so fa ba me chare dan ye wo samra to family to
Sa people se bla. Na me dina do ani ma na omu no. Ami me timu ya no. Ami chia 3 million no. And I dance here. Yes, I won't talk. No, me no see view, me see me menti, me do me menti. Me ma me wo so me mo me busuam. It is something am see me now she ba sama akwa ka che say. Wo afa no awura busua papa ma wo ya busua. Wo ya adapade no. Wo ko access. To busua na wo na access na akwa no be degree we headmaster. E che say busua no me nyi wan to antwe. Wo say dua ka shu na me no obi dan pana ma fa mpra no. Me no obi dan oni adam pass na me no da form. Ena me no konya ye de tenam. Ni a child be mama be twase kan ka wonsam me franka oba pem fo no mate na oba me no bia do ama lo fe na dia ko school na ma shanko emi no wa chire ana do ba to lampe ama me sanse na do ba to lampe ama se gumi ne ma busia wo fi wo dia goro sama yo busia se media tum no kole ba wo dia die me ka bi da me ma na me ka de be so me mo fa yo hene man so da so no enfa papa ma ti ma fa Bidi ubane, bidi wakam, betu mame ho, betu abusu amafo abusu anya hye. Ba me de, de waka fa me busu apia. Eya listen. Mafa. Na ma me bless oba de, ya, e ma wo fe ni da. Ba ma wasumu a. Anti na ma me say, me ba na me ka say, o say ono wa bre, me ono ne bre so aba, me ma ne o ma me mfa ni. And I'm just a baby, I will pay beyond on me so me say. Mammy, would you mean? Okay, meet you, pa. Brown, name my brenna, or can't anyone. Me, person met once and be bree, so I can't say the or no all kind of harm because baby, who I said the all kind of oh, can and somewhere they be bang. So, mammy, I know could bless you again. I say, yeah, me and yeah, I know. Ote o ma me na wo ko bless no enya no kura se me na wo je na sa se ye me encha o ma me 3 million ya mitimu ye dance ni o ya fa ya bedu so ye ni ya dance be ma ne de wo ye adwuma wo na busua asase so da ni wo ye busua asase so adwuma enya na ono na busua e wo de wa kan san se o ko se oni boyo o tena ze ka se o ma ya sa o ka sa wo che ma me no papa o ma me no nwa wonka tu ka sa wo che na ma me de ne tofa be di me ne me ma o ena do say your mama asase ye okaye asase nya sa na kama mama ti ase onya boyo ti ase nya sa na okaye na de ko wi ase na ba ya ba ka che me say your mama asase oh ana mama ye ne say asase no me ankasa mama o me de da ho ana ni nua ase de o kan o mu so de da ho ni nyina ye me mama enom sa asase no me de che we nye ye me de ma we nye ye yanu tina me hwe ani mu na me di fie na ma ho na me di sika kan ho na wo sika ne de wo mpe enti apart from ye no wo tena na school fees kura yi lord fe kwa wuji ko school ni wie ye no kura de ye sei lord fe na ji ko school da to lampe ya na ye mene ni wo ma ko su ne na bedwafo na ka be hu de ne no problem ye be se ya ba wo enti ya ba ho ne ye ba na je se de akanya afa ni ani ya be hu ma me do boy no boy person ogu mani mas wo do no me do part the boy person ogu mani mas some say so if you go do atia de time ha ade da wo ye funu no ya come and say go school ya come ma chaba san go school na nyim na ya sa ko ma madam first flower say teacher but I was still flower say teacher they didn't na ma hele blessa ene die something they why am me nyu boni aye nyi mi boni aye what fa me bless fa so ma me what fa bless some say baby bi na fa sum bay en to konko se onu kasa na o kan me kasa me so me kan bi se be ye dejeje onu aka wodi kan na wodi ka totoy en na wodi ka totoy enti toto na me ba me busu afo me nwan mu nyina afia me kan mu se ka me ba bra ma bro mu nyina ni tua en ka me nyan no propre me sa na emom no me ma me topi ma me ma na show ma e free kwa na chance be this family want to uniform kan na anu ya anita ko school tem biam pa uniform no dan shoe tem biam pa uniform yenu tem bia ka so kwa na wa akora no e fie wura last size me ten no me sa na ya man e dia eno ma yetimi gina no ton no ma 25 million what are the room who go check fees 70,000 who check fees 70,000 santi just see no now wow just see no na ka no kola je say the don't enta so mu na bete no na be wo se anima no e meboafo no e mesati boafo no anya me so kaya. Hello. Headmaster.
Yema bibia anko so aso. From me befa ne afa ya asa. And from Mr. Samson. Uma now you betwani na se ka ma ne ka wonsam. E babo so di wachi. Samson, shey what? Shey. Sam to ayampia. The nana person de ba. No obi ayi na busua to won na me busua de ka me ka se de bia no hia am ka che o se. Wo de bia o kan na mama me masom. Ene e ta me no anya asam na de akotena ma me mo. Me no anya asam ne wa to ne me a ne ato na pese me no ma no ye free. Ene free ni ntimi maso. Ye kan asam ne e chele because de wadi ka akose me aduru nti. Ene na me no ma me ntam ngo. Me wa fe tutu na na mo ko ma me wo no. E de pati nyina so be no mete se me mu. E de pa no mete se me mu abusu. Ene ma wanya broken heart. Wabusu no ya tre. Wabusu no wo fa me ma no ya tre. And now I tell my man, no, yet, who watch it? And Mammy, you are broken heart. When you're broken, and my when you're broken, what does super sounds? Dabby. Yeah, you what yeah. Now, so what I want to 30 good years. And you never come across the one time on top and deny my ban. 30 good years. Maybe no one black could be now, me for assets pen our coy. Oh, my power 12 schools for my own side, glammy and sack. Yow, we did not so kind of corner. Mame. Nam se bi fi wo. Ensensi, eni se wuna. Me ba ni gina, me ba ni kra wo se. Me ba ni kra wo se da, e da sei, na me ko school ma. Wo ba ni gina chire ka se. Wo ba me ba ni kasa se wo peska gu obi botom no. Ka shu no, e mu na no gina wo se sa. Ena o ka sa atantade ni chire me ba no. Wo se o ka chente wo ba ni mo mi dua. O da wa se. Ena dua san se wo da na tiwani. Tiwani. Sam wo ba wa ye bi. Me jina wabu police station to theater men foul. Obi a wo don no e de wo no no me jina e de wo no no e na afi KJB na ma ko jana me na busua etu mi jina dana mi jina na busua ho hin som de KJB no da so ka e de sa ka sa ho to mi di wachi sa ti hello mama ti wadawroma asu se be ya asudwe be ba ti e ho de ye be ba da ben wo se ye be ba ho ba papa dwene ho na yawudie nti yempe bibi ensumo no na asudwe mra mama wo se say yempe bibi ensumo no na sam wo mpe ni biem muntumi ntira bie ye wo hwe enye yie samiana me pa chowa ne aware no me pa chowa ne oh dabi aware ne de se gu ya che aware agu a wono wote ba bi se wono wa pam pena ne mama de ha no san be wale bia wo se wono na jo a je se won fa pena wo so wono de ko da ko pe o wati bi wa so mu da won pe no me something sister kan ye me ma dabi sam na me ka se e wono de adwene ho pe bibi sum bay ensa koko no sorry cashew no makodo umame nua sase so metu sa 3 million ma yese no yempe bibi nsumo no di ma me di ka mama ntra o tie mama ka wana sam adan hello o tie me tie wo a de o ka na o tua 3 million na o tua me case ka no ha na me ka se obi kasa bababa sa na asema ma onu na kasa sa yi anu yi onu betimi atua me school fees onu na ehwe me school fees onu na tua me school fees me ko training college no han o se onu na tua me school fees o tua edan asasi sika 3 million our studio ho no ma jejejejejeje me ma sidan 13 rooms mumra mo ba ya baba edan no ye be ko dan no ho ama mahunu ni nkontompo ene ne nokre asase no ye be ko obekire kokoo kro na me ni bia ye no afrika shiu no wenye be kire mu ni nyina na se wo se me sum no a mu be hu me da se ene ho no ye fa ensi ho kopim se ye beba ni abehwehwe ni ye hu se wo se usum na na se wo usum no ba de make atwato ne se enkoda ne se wo se wajan wono mabone so wono na hwe wo mu udi sika ko Mami
ya no na me pesa nu guase ni dede ni ho ahwa because on kan no kore tie se mo ba ho maame na ya me sandi sika ma no na ode man kra no ho ya be ko maame no ho ya be ko sister no ho ya be ko sister no ho na se me hwem kra na sister no ya dansini obeka na se anita no so wo ho no ni school fees me ntua me nya ne hwea ono so obeka akra no abeka se me ntua ni school fees na obeka enti mo de se de mo kan no mo mpeda na mo mra na mo huna sam na o gro so gbagbagba no enukra ewo me da city na chese ye be ban so ampa ye wo follow up akokọ but we no nti ye be suspend this follow up no ya ba se be ya ye nua ni ma se de tie bia no wabre right from SS wa hwe no wa ba be headmaster o wa yade penti be ba na de wo se o deserve sa wo de ba no won so watumi de ama no na asumdwa ba ma me ene ye anasa ene so sometimes no me o jaro no yem force se wo jaro na mo esunu so office de be woduru wa nyawa abasa da ko tia no enti what our advice ne say mama say obi di course high school na hwesa ni mi na no yemu aba yo de ya na kasa be ko office wa bon ho ka ene no na si no pack so ene ya but they will so on interest enti no so let's balance it wow we invest no umum na esa we ka because say you buy pay the okay de no na wa ko di but nti wow ko di no toto nyoma yi so that ebetumi abua ye be ko follow up no ye be ba no na appeal bia na ye nim ya na ye tuni aye ehu adwuma yi ya ma woni na abre mienu unse efo na sese yakoye mienu sese ya efo na koye mienu sa efo na koye mienu sa dia ontumi mre nwu sa kwa nti ano de esese woni abusua no eka na de esese wo mode mama me no omode ma no woni na bre wo bra esese wudi kakra nti wendi bi kura dia e ma no me ne edoso se de oba ni si kasa no samson wo kura wo yem hyehyew ti wo yem hyehyew headmaster wo yem hyehyew nti wo ye din e na wugina so mesrew ababa wa no watena ma me ani eje so ache wata bana no watena na ni je so ache adai obi no obi bra hu obi di be ya na dru dase be dia na wo ba bi dirim ka no baba be ginam chinchen na wo sidi obey si kasa no me de ti mesrew o mesrew e ma ye hu e dru sa mere se yi a e na wo ye so wo nim ye wo ye nti ye beto aso yi de se ye be ko ne ala to aso evangelist kakra me ka kire ti ni se ne nkwanti teacher master unkwanti se opesa wo ne oba fofora wanya no tena se che na de wo bre wo side ho no ono ase so no ye regalamsi ena wo sini dan na wo boa no se de be ya wo manso e wo ne manso be si fine and de wo na wo kan but unkwanti ya wo ne sha ase afudua no misrawo fana kan de man unkwanti makana ha kana me se ba man nya me ball first na so nipa wo hia bonsam first eyo ba woni bonsam vis wo mu kasai na adam ni ho nti suro ba teacher master obetimi ayi bia say adam if edi adam atofom na Delilah de sa wo kasa no o say Samson Samson hweye na Delilah na ni dia go that's it mama na make asem onia asam kakra meka fa sense papa woni mame eni ni ye no kreda ho yenka woni mame eni ni ye kra mame nkasa mode ye ho na ekasa o na woni oba bra wa show ama ise o ye headmaster enti wonja o ye headmaster enti weja no akwakofa o former wife wajana akwakofa o former wife sane etire nya se ye se baby odi mbeko bi on fa nko yo odo beko na ye enipa bi won si a ma ye ntine nya se mbu ye nyonko kwase asa ma ye ntine nya se mbu kwase asa oba stini mo won wa bra bedum pempen so si ya wo be ma nani agye no hwede wo ye no mo me ni nda ho pa mo me ni nda ho no oba bua ye mo yempo no oba bua ye no yempe
Yempe di ono no de bia no ada de bia no tinkete so enu mom ne yepe nti mom yenye very careful midu besi ya we patre besamba update message ababesum media no complaints e kire se na yebehia makra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.